me man omo dɔɔso ɛnyɛ sɛ meda sɔre ya na me sɛ ofidu na mefa deɛ yɛbɛka biara de yɛaka dada deɛ mesrɛ no ni ka wɔ ma ɔnkɔ mmrafa ɛfiri na wonua ketewa so yie ɛyɛ yɛ asɛkyerɛba no ɛnɛ da yi na me papa Nana Asamoah Gyamfi sɛkyerɛ a ɔyɛ Nsutamanhene abɔ Akyempimhene ama me ne ba mede ne kuedie subampa azenepa ɔdɔ na mebɛso me papa na sɛ wofrɛ me anɔpa awia anwummerɛ anadwo na mama mato wo ntam fiada ne duro Asantemanso TV yɛsom mo sompa Oheneba eta nachi se Skyere ne bese ali ama Oheneba Uti mponyina se wakonya bia ate aka mu ka wosuta program na de wo ba ha se bi na wo besi wada man ne ne abamu eno mu gina ha eye wa nkasa wo ba san fa so be tra wachi no wo tutu achi no hu dia ko bia fo ye no akwa be committee a na so nti enne wo de wa wo ba omo de na be gina ho so mba be sre se kwa wa na o mana si dia che o ama o Akyempimhene wada meku se just force you Atiame. Ana ko something go. You are when na because. Yedi kai. Mesra dia se ba kese ama yura. Otokohunu. Ana no bi ya gbe no de omo kan ne se. Konyo bi ana ayira. Ela yura kese. Enya fa. Yura edi kai bo Akyempimhene that was great to some bar then another one can assume and I you was by 1%. So fatty she be free, great to a bush. A bomb at Gyamfi Akoya, Sako Cat Akoya. That would be said. Make us say, the back with the more money than answer. You perform the money. Mention on the occasion. Esra, you are saying. Some bar, around what you are in a son. Now the water, that's what other trust. If you grow there, or you teach me, coffee, over bomb, Masia, I say, preaching at far. But for you, so, Obia, the Babel, chassis. Sabi yura na class Asamoah na class o ba na sika bi afra kwa bitte sesika kokko fa ngwa ma ti hwese bre bi a ba class Asamoah na class na yakasa Akyempimhene no eye na nanom efiri na da azo abia e penso ebesi yura ya fi seche otoso bi lu penso omumma eso hene ana ya fira no Akyempimhene Uba, say, who number is a man, but I will never teach a woman. Faka, the bra, you are the norm. That's some bad. The bedroom, I must break to you. I could not for us. I become you are that woman. Miss Rose said, about himself, I'm quite lost in the future.
Kofi, sabe na ya himpa, ha kete wa ha na tu wa pani. Ena di ahimpa sa ti se. O papa di ja. Na ne do je ba ye. Eno so ba so wen. O papa e ba e wa ba so. Na je unye je tu je. Ife bia o papa bia ba o so. Eno ti na o papa we ba ye no. Kwa bunu se ese opejawo etine opejawo fepuo ani die e ma panifo a omo te padu so e ka sa wo ye wahire ba na akọ de da ho wo hu pani wo yi a wo tua fa so pani wo so o ka sa ho azu o jai ese ani die enu o ka ne de na wo ye no ese wo hie bi ka ho na de bo wo papa e ka kra e ka tere wo no be ma Yoko na usoma ojo soma papa no pejama yɛwura ɔdɔrɔ ma abansi wahokeka ɛwɔ ahensɛm mu yɛwura baayɛ omi sɛ ɔnkyɛn asomafo sɛ oni yɛwura etu anamɔ bebree ɔno kyerɛ sɛ oni nipa a ɛwɔ mu ɛno nti na wɔde saa dibrɛ kɛseɛ ɛhyɛ wo nsa esi yɛ ba bɛka ho yi na serew na so mpa wɔde ma yɛwura nokora wodi ma no na yɛ bamba a wɔbɔ no bɛkɔ so na aboro deɛ wayɛ nokora so yɛwura wɔda no ma ɛsere bi ama no asere bi akyɛ so ne gya se ɛkani na ahyɛ na wɔda no ma ne ka na se da ɛde ma yɛwura kofi ɛpane ne nsa gu no mu ho a ɛna ho gyina kyerɛ no akonnwa yi deɛ di kan ni ɛna bɛrima ɛɛbu na santi amanim obi di akonnwa na odi ne yie a ɛna owu a yɛpum n'akonnwa na obi bɛ bie wa yɛyɛ na ɔtɔ so mmienu eti tirinti ne yi yɛwu yɛ deɛ wɔbɛyɛ efiri na ekoe no dɛm ɛbɛkyerɛ sɛ ɔkyerɛ wo ni hɔ a yɛfa akonnwa ne nkɔ ɔpapa nsa afa akonnwa ne nkɔ na yɛ no nyam ama ofie sɛ waanye ne yi a ɛna na wura o papa o yi asi hɔ tie ahema deɛ mo tiri yɛ wo dɛ nanso susuma o tiri yɛ wo dɛ meka bio me se ahema deɛ mo tiri yɛ wo dɛ nanso susuma o tiri yɛ wo dɛ o papa no deɛ nti a ɔde wata n'akyiri isan so ni pati awo hu na chinti se ni fi achi ba owu eno nti eno nti wu do ode wata na jire enti a chire wo yie ma no na wan ka so no ho so ba bele ma wo bu do na ma na pa ye no si din chiro la ko ya kan ofi mo fa si ani ponyo na ke di ka na de yoga naka sia pa ndi mi yewura ati ble nyan kwada ya me kan se wa fa ka tu fufie na wa hena wo no enti ma so ma yie ko ni ma nyama piwo enti ni hena futu a na telefo enti ya me kan se sabi blu ya na Enstools ayaya papa ko bi ahene edikan and then what about Papa Akyempimhene kasi ama say that is your man so that you do every family na our pa na na ba ye you start na na ba our party na na no amo hina trust what boy ya hifo akasi ofia na be anke wa maso se ye ya ko no na so ya pa ye ya ni aka wa so mi ko bi na ka sa ka se bru so je mo fa se tuma ona no me bru
chairman. That's all Oheneba TV. I'm chairman. Sir, you are put on an affair, which is a home. Obra, le pays, Wapre, Abeditier, Atrepier, Marcia Mago, and Vian in the Humor. Then let you. Akaise, as I will give it Mamba, and Williamshire. As a taxi of the mount, you will. Talk us to the person so far. Let's go say, Oman from Mount Fowler of Patu. Really plan be a pen. Next year, next year, Sans Audi, Catla Hakane, and Sana, Papa, Oba, Abeto. So powerful, and our Papa so Pedro. In the years as I bring, I can promote a pound at the kind. The Bible railway, there can come to be an energy. And so, much a blue, show Papa and William Shower show. Town copy at the fee, I can prove Sabu Rahonia. That was some painting out you. Or your son. Could be talk so. I'll talk so. If you ye, Bedouas. You are around, Manapano City to yeah, the foul. How far we are? And they say, what more far possible? And now the one you have a frat, so I do the bottle. And yet, so I have a frat, don't miss a timber frat. Out it here. Woman who is Opia, 7, Ogun and South. We are Barabra, we are friends. Shedipa, I dear dancing in any munyam. The Bayapia, Tata, Mount Papa, Lucia Tower, me and Menso, you remember that. Obi ask me teacher, even a different teacher. No, I can't amazing. I walk up, no, they are with them all. They did kind of over better than I say. Sunset, I had. Who tell another man? Almost say, Akyempimhene, nice if you had it. It been to a had that. And now, Papa, and no watching Benjamin. No, Mommy and I and Ebrasi. The sons and pennies were the idea, or ya, I was asked that. That's it. Teacher, I won't see. I must have a mommy do as you. So when you come, so what if you had check? What if you had check? What if you had check? It's less than when you fear us. We are never. And won't the name of Papa also when we young. And a small mouth. Any poor the man in the also when we know. Teacher, Shannon. Nasa Kai said, Fiat, you may not bother any child of oil how. A plebeian in the Fia, our Babachon idea. Well, I found our Babachon be. Such a person than I am quiet. And now, Papa was showing with them. Sepra, never turn a cheek. Bow, baby. Papa, come as we be now. Papa, Tenassi, and San Wabba. What's your say? What's your say? Ambassador, near children. There was a children. Now, because I buy the Muslim product from one. A dear no people, I begin to woo, one hour. No, I can't. Remind, what I'm a brand savings in Ruby on the table. No, I smile him for a walk upon. And no tea and our part of Babbitt next year. What all Babbitt and copy of phone. No more than no concern about the catcher. Or more Popia and Fata about the catcher and tea and a Babbitt now. And that's what Babbitt now, not a country or me or your neighbor, no one's not a father passing. And maybe sit that. And no tea now, or no Babbitt, what you make us a pa and make a chrono. Suddenly, another man copy of 4 years. Nice and fat now about it up and I'll switch on what now. Never can't think to know. Brother Soon Rasompa. No one in the home. When you catch yourself to eat, the other private body. And no one now collect you. Papa must be now. Oh, my out collect you. And to private and now, you know, over dinner, Papa in the school. Over dinner, here. So now can't tell me that I catch you. I didn't know what's going on. What about the school? Oh, Mamma, you're not here. It's now, dear, and I'm Monday and I'm going to and penny friend is here. And penny drink and I'm babbling. And now, friend, I do some of can. Oh, I can't. Make cry, and make a high card, you grab your hat. No one is on the home. Morning, the home, Papa.
boa so bo ni ada ho no yi mrante se ma fi wa kwan se wo ba be penni abege penni ni yi mrante se ma fi wa kwan o adamfo bi a ya brante na wo na mudi atwam wo ama kwa no ase bi chere se ekim wo na mudi atwam wo na brante bi me se ka chere so yo ni ba ya mo otu mi nti na de betena na manfo yire na ba beje no wo ya brante bi ya ka sa me nya bita obi yire ma akọ no ne da akonya bi enfa to obi yire sa sha na so se ne na wura o wa tempem dia tu fie mo bra na be somsom pa na akonya nka ho na baba o te se ma ya ka fa no na ba de wasom na ne so panti na yewura apega no enti wo so bra na be somsom pa ne nso wura ni no sampa wanu no so odi akonya ma ne ba na wura ndu no ho da ho afa no mo enfa bi kan ntuma fitaa mu da sɛne nso wobai ɛfie ha deɛ yɛyɛmfa wo sɛ ɔyɛ ɔhene ba wo akyɛmefoɔ yɛmfa wo sɛ ɔyɛ ɔhene ba wo nan si amena no mu pɛ asim wo nan si amena no mu pɛ asim ɛnti sɛne nso wo papa de kyɛ wɔ ayɛ akyɛmefoɔ yɛmfa nkyɛ wo sa papa akyɛmefoɔ yɛmfa nkyɛ ɛnti sɛne nso sɛ wobɛma w'ani ada ho na wo sa mpa ɛnna ni mo nyama papa asɛm mesuma ya bebu ama papa hu sɛ ɛni mo nyama asɛm me mani nunu da tawti ase mo ne na ho akonya de hia mani da ho wa ɛmɛ fa na tu bati so na ko da ho na twe sɛm na baba ye na ma bi nsi na ma papa nunu ho ate na gidi sɛ wo yɛ saa akonya wo ba bedi e be da wate ko ma da mabru sɛ on pani fo nyina kan wo pani fo nyina sɛ ɛnɛ wa ba ana wo so de mo nyam abusua pani e wa nka so abusua pani di akire bi no mu nyina de na ba wada mo makwaye no si bi so zam me ma no mo doso zam o tire o paka o pa se ne ma no hu nua no mo doso zam enye se mi ta sorry ya no me se kufidu na me fa zam o pa se esan se hu nua mo doso ana enye so sorry ya ana ne yemu se no no so wo ana o be so ni mo nyam o kufidu no o be so ni mo nyam zam Zio, papa say, one more pa. What did you no know to tea and an also in Yam? Zio, then yes, what should I do? Zio, you say yourself to the intra. Zio, papa say, just a bit out of tea, no just one for agony, and again, Zio. Zio, papa say, one one until who says it here, no actually, Emuto. Zio. Zam, papa say one of the only kind of one time akasa chira da don't come be. Zam. Zam, papa was radio and so ne one so was real. Was it your ceremony? Zam. Zam, papa say when you said it here. And it there was real. No akoma and go for emrafo. Zam. Zam, was another way to another bebre na wachi. Obi aketo so wan kasa unia ejina wachi Robi iwenya so sana unia pani so jina wachi on senebufu o so waso unia pani o jina wachi kena wan senebufu da senebufu esa so onye ni paketwa so na be senebufu so ifri na ko unia kitwa so yi Zio, what's it? What's it like? Room, you have to see your mom. Zio, Franco couldn't be inside. What's the phone and Fabian sound of that? Zio, what about in there? People that Zio, what about you? Papa say, I will phone. Ana manenra fo efiri le gbe o papa ne wode nsa guso wo hira wo kose yasra ma bisa pani na che Sempre mia prepare busia ne atina konya na mama no kan se o se entre Nsutamanhene na very ma Asamoah Gyamfi se chiro toso ni no Akyempimhene konya na bakose mu Nsuta ha ebi ma happen enne
ne di kan a yana na Asamoah Gyamfi seche Nsutamanhene ebo akonya idi ama Oheneba nti haya Nsutamanhene so TV ama me free prekope koso na for video fatuas And then they na me papa na Asamoah Gyamfi seche a oye Nsutamanhene abo Akyempimhene na mamene ba Oheneba Oduro seche me de wedie subampa azinepa odo na meso me papa me na ni mechi ma da papa ofre me mo ba awia anumre anadwomeba isaya iya na se ofre me anopa awia anumre anadwona mama mato ntam fiada ni dro Therefore, whom I also ethics a piano, get to share a walk. Here I will say, a year at a million acronym, a bra at a million call, a piano. Now he said, and you say, amen. At a year, Chamma, a share as a team, and the issue in the different, a share of sharing. Yeah, or set a papa acronym. Ah, the law of Oheneba upon Tito. Ah, Sabri, a black abattoir, and not some in the law upon Tito. Ah, Sabri, honor, the river, Abasa, and Shire, and Yama, Ibra upon Tito. Lama Jam. A Japan, when a massive preoccupation. And because you are seeing the other video, and you had a video. I said, when you went to Skyere, I said, when the phone be Briakan and Anmakan, so we do not get now what I'm doing. And you say, we are charming. You say, who now, but she was a way teacher, a head teacher. So we put on and one the nephew. The man who am near Mania, nephew. He said himself, so she came to Ediana, waited to him to depart. I'm a producer in Munyam and showed 3 Georgia and my said they would tell them, would you want the money, no determined as an foreign woman, a man, and a mamma. Mr. Bob, the money, baby, body boy, himself was out to a try. And Jama 10. Never some Yura. And say, who you are now running a cassette and one, and the moon you mess the water. And my job now, because I'm asking, so I said, no, they will be moved from one office. You could be a no, I could ask you how to ask me. Then I'm sure my master is being enjoyed. Nsutamanhene. Country any Asamoah Minuano Jasi and Kobia in Ananum. Emily just said, and need to Madi Maba. Na a Japan or a massive. Na Yereno, I am a back. A Muidu,
Ebi sɛ na yerenom so abɛka ho bi. Nti ɔma bɛyɛ wakorafo a ɔne ɔmo ɛba bɛdi dwuma no. Sɛ munya kabomu kɛseɛ na mɔtumi de aso mu. Na yɛse sɛ wokyɛn dampo mu a ɛna afa mu afefo akyerɛ. Dampo ɛte sɛ disco. Wowura mu na wotena so. Wotena hɔ nom kyɛ kakra. Na w'ani so tetew. Na woahu kwan a wobɛfa so anante. Nti woaba yi serɛw tena ase. Na hwɛ nana ɛne nananom. Ebi sɛ woyɛ kyea bi ma ɔmo nyinaa. Kasa nananom nyinaa no. Sɛ woanhwɛ ne ya na wobɛtoto ɔma no. Sɛ asɛm bi a wobɛka ne deɛ wobɛte bia no wobɛhwehwɛ na ohu no korɛ wɔ mu na woatumi de aso anama yɛ. Nti ɛda nana ase ɔmadi a ɔdi na mase wapagya no ama no saa di kuro. Ɛda no ase bebree. Kewura wana mɔkuro wakyɛ mepɔ so deɛ nso yɛka ni. Yɛnim yie sɛ saa sompa a nana maafo ɛbɛso yɛ yɛwuri na ne n'ayɛ ntiantia pa ne paa no ware ɛtɛmɛde nanso na n'ayɛ ntiantia na wɔpa bɛsom papapapa a ne yɛ ayɛ nim ɛtɛmu twi kakraa bi ne sɛ wɔfa pɛ nanam bia wɔ baabi bia wɔbɛfa mu ahwɛ wɔn nyinaa akyira kwan anwummerɛ no wɔbɛfa wɔn so nyinaa ahwɛ wɔn akyira kwan sane sɛ ɔkɔɔɛ no wakɔkyɛ no ba wobɛfa nanam nyinaa so na wɔhwɛ baabi obi sɛ ne obiara ho sisi menim sɛ saa na wobɛyɛ berɛ bi atwa mu yɛba a hɔtamare no yɛbɛhu sɛ berɛ bi adeɛ ma wɔfrɛ waa wo na nsukane no sɛ ɔmɛta w'akyi na ade agyeɛ wɔyɛ no baabi so yɛbaa yɛhunu dwumadi a wodi ne wɔ hɔ dɔm ɛtaa w'akyi wɔ hɔ ɛne abasobɔdeɛ amanfoɔ bɔ wɔ tamale hɔ menim sɛ saa abasobɔdeɛ no saa biara na ade bɛbɛ nsutaa yɛwoyɛ ntamare no ma ne nso a mabi nso nsuta so na nka ne nkurase na nso gye wodi ma na ɛhwɛ nana asɛtrɛdeɛ nana Asamoah Gyamfi sɛtrɛ n'anim amurase menim sɛ wobɛtumi ayɛ yɛne ɔno toɔ ne yɛde gyina twempan no akonnwa no deɛ ɛwɔ fie dada yɛwura se woanya bi nanso wɔbɛsa de wei aka ho na wɔbɛboa no ama ne sutaman afa ne ntoma kra gyidi a yɛwɔ mu no ma ne yɛ saa na nyɛ hwɛ otiri hwɛ ɔkye bra yɛbɛka yɛ bom na yɛ so yɛm so ase na yɛ ne wo nyinaa ɛnso ɛbɛyɛ ne yɛ fɛ ma tutu a ne yɛbɛtu yɛwura wɔde ma bu sew a mankɔyɛ na ɔsi gye kyi wo bɛma ɔpɔ kyekyeku Zam, aseda kɛseɛ na ɔde ma wo wɔsɛ ɔda wɔbusua wofu wɔ na ɔmo ase Zam ɛnyane so mmienu a Zam Zam Oheneba sɛ ɔwoma aseɛ no wɔsɛ ɔhwɛ odibrɛ na ɔhwɛ ɔbɔbrɛ a na ɔnya ɔso mmienu ɛsan bɛka nakye a mɛfrɛ ho a wɔnim sɛ aha ɛde pagya paa Zam wɔsene sɛnti ɔno ankasa ne yere kyiamekyere ɛna yi wɔ ho asɛm kyerɛ no asɛ wɔyi nasotere Zam wɔse kyiamekyere ne de wo namba maa no nti sɛ wɔhene na wo namba a na yɛ naakyiamekyere ɛna de maa no Zam ɔhemekyere wɔma da ase Oti ya waka. Ko se o mse na chire, chama chire na do number man. Na so ba yi. Na fa ho mo da. So. Aye ni. What is sharing issue? Wa ko mo na masadi na ba. Wa se ɛnna ɔmo akɔ maa si bi kyerɛ na ɔbɛn wa de tia mɛ kyerɛ akɔsiri na wɔkɔ akɔ daadaa no asa na ɔde naba so na sɛ didi wɔ hɔ so abi wa pa wa yi ti
Zam, you are so you ma oriented. Zam. You are so you ma oh yeah F. Zam. Zam, you are so under and also watermelon. Zam. Zam, I so see. We know one watermelon. I don't tell you to lose the money. I don't to cry. I don't know lose the money. Zam. What's in the power or no power? Zam. And so about me friend won't catch him so quick. you are some man from Mount Castle Yendi. Jump. What's wrong? Will be able to make a search. So, Masu, when himself will be into one Cassanche. One of the dam and I said, Bill, the catcher. Thank you for no friend as a mama. Nsutamanhene TV, yes, so Mosompa.